Saa na ɛteɛ. Ah, wɔse woma me aduane di, woma me nsuo nom, afuru yɛ ma woku me a, aha yɛ a memfa ho. Fomam di mu di, di bu yɛ aduane, mo sikasɛm. Fomam kɔn mu nsa, kɔn mu no yɛ nsuo. Mampoga, mo sini ka sɛ mampoga a, mafu, poga, mamfu, mampoga, atiga me. Ɛyɛ ma ha gyaba kwaku a. Hɛɛ! Abusuafoɔ, yɛkɔ ne ntɛntɛm nnɛ. Ah, ɛnnɛ yɛkɔ ne ntɛntɛm. Ah, yɛ ana ebinom to dwom bi sɛ mfa nhyɛ wo kora, wo kunu mpɛ wo a mfa nhyɛ wo kora. Ebia na wo suba nyɛ. Ɛno ara ho na kɛtɛkyɛw bɛma mefa tufo nnɛ sɛ asetena mu a yɛwɔ yi, nneɛma a ɛko tia no bebrebee, ɛnyɛ bonsam, ɛnyɛ bayifoɔ, wadwen. Ɛnnɛ me na meka asɛm a meka no, menkyerɛ sɛ bayifoɔ ni hɔ, ɛna menkyerɛ sɛ bonsam nni hɔ. Bonsam no ampa, Nyankopɔn koraa kaa sɛ wɔyɛ daadaafoɔ. Na deɛ meka no sɛ ɛnyɛ sɛ saa abɔdeɛ mmienu no wɔn nni hɔ, wɔn wɔ hɔ deɛ, nanso ɛnyɛ asɛm biara na ɛyɛ bonsam, ɛnyɛ adeɛ biara na ɛyɛ bayifoɔ. Meka ne nnɛ ama wate aseɛ, wadwene, wadwene yɛ sɛ bi a yɛsɛ ɛbonsam no kɔ daadaa ɔbaa no, ɛna nyɛ sɛ mfa na Adam so kɔdiiɛ na wɔn adwene nankasa na yɛ 70%. Bonsam kɔ daadaa wɔn a nnaadaa no yɛ just 30%. Sɛ Roman fada kɔfa baa n'adwene plain, efisɛ ɔyɛ akwadaa no, wɔkɔ Roma asɔɔdan mu, ɔyɛ mma sɛva kɔsi sɛ wɔkɔ kɔrɛgyi wie yɛ nyinaa, na ɛhyɛm ɛhyɛ n'adwene no mu sɛ ɛsɛ sɛ wɔfa baa ɛwɔ dwumadie no mu, na ɔpene so sensan krataa. He knows very well. Me na meka kyerɛ wɔ sɛ yɛsoma wo sɛ kɔtɔ ice water na akɔtɔ rice water deɛ a, ɛdin ne sɛ mɛka sɛ ɛdin no ɛconfuse wo saa ne yɛsɛ kɔfrɛ Mata na akɔfrɛ Mata a, ɛdin ne sɛ ɛne deɛ, nobody will blame you. Aha na deɛ meka ne sɛ Roman fada ne nim sɛ sukuu a wɔkɔ no nyinara ɛfiri ne nkwadabere mu, sɛ nipa bɛyɛ Roman fada a, ɛfiri ne nkwadabere mu ne ɛhunu asɔɔdɛm hɔ no, wɔkɔ no, ɔba no, ɔserve mass na aduhwam no ɔwoso no sɛ yɛhye ne yɛwoso no na ɛhyɛ no na wɔsuasua Latin ketekete bi, enti wɔni mpɔhwee na wɔsɛ baafo kantinka wɔsɛ ɛhyɛm mpɔhwee ma ɔbaaboro no asɛm no ɛhyɛm. Abusua, yɛmfa nsɛm no nyinaa sɛ bonsam. Ɛna asɛm a meka no, wonni ya sɛ wobɛtie n'asopɛ mu, atie n'asopɛm. Sɛ wontie n'asopɛ mu a, me deɛ, Nyankopɔn twɛdua mpɔn sɛ menyɛ ɛna meyɛ no. Ah, obi bɛka sɛ wei deɛ sɛ ɛnyɛ asɔɔdan preaching, na mɛka sɛ preaching no ɛnyɛ asɔɔdan mu nko ara o. Baabiaa wɔ nipa biribiaa, nipa tu nipa fo biaa, ɛyɛ sermon. Saa na mpɛ sɛ meka. Ah, ɛɛ deɛ ɔkɔfa na ne master yere bɛka sɛ ɛyɛ bonsam, woboa. Meka kyerɛ wo, woboa. Ɛnɛ ɛna meka, ɛfiri sɛ yɛkenka biribi fa aberanteɛ Joseph ho a, wobɛte aseɛ paa sɛ woboa, ɛfiri sɛ Joseph ɔhaw a wɔsi ayɛ no na ɛkyɛn wo a wakɔfa master yere. Me na meka kyerɛ wɔ, nanso wɔgyina pintin. Abusuafoɔ, biribi nti yɛbɛkenkae ɛhɔnom kakra, Genesis 37 verse 7 to 9 hɔ. Wokenkae a, wobɛnya asɛm no nyinaa. Genesis 37 verse 7 to 9. Na Joseph no ɔyɛ akwadaa, aberanteɛ yɛ a biribi nti ɔkɔdii Potiphar, ɔkɔdii Potiphar nsɛm na ɛyɛ asɛm o. Potiphar no yɛ Misraim hene na nankɔbea hene na ɔkɔkɔdii ne nsɛm na ɔma ɔne ne yere ɛna na ɛwɔ fie. Bɛrima yi deɛ, wɔsɔre a na wahwe mu, ɔhene wɔni adagye saa kɔsii sɛ Joseph, mepamtɔ, yɛbɛkɔ 39 hɔ mom, 39 verse 6 7 hɔnom. Ahaa, ɛhɔ na quotation no wɔ. Ɔse na ɛbaa sɛ nsɛm yi akyiri no, ne wura yere tuu n'ani sii no so, Potiphar, Potiphar, ɔhene Potiphar, ɛɛ, ɔtu, ne yere no tuu n'ani sii aberanteɛ Joseph so. Yɛka sɛ ɔbaa bi atu n'ani asi aberanteɛ bi so a, ɛɛ, mo ara no wobɛtumi amagye nea yɛpɛ sɛ yɛka. Na ɔkaa sɛ, Wo ne me mmɛda. So ahu? Nanso wampene, ɛɛ, nanso wampene, nwɔtwe no, 39 nkyekyɛmu nwɔtwe no, nanso wampene. Na ɔka kyerɛɛ ne wura yere no sɛ, Hwɛ, sɛ me wura anya me nti, ɔnhwɛ deɛ ɔwɔ no wɔ fie ha, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa ahyɛ me nsa, obiara nyɛ kɛseɛ nsene me. Ok, momma yɛnhwɛ nneɛma bi yie kakra. Aah yoo. Ɛnko no, ɔsɛ obiara nyɛ kɛse nsen me fie ha, efie yi mu, na ɔnkame biribiara gye wo, ɛnam sɛ ne yere ne wo ntira. Na adɛn na menyɛ amumuyɔ kɛseɛ yi, na menyɛ bɔne kɛseɛ yi mentia Onyankopɔn? Ne nyɛ Nyankopɔn yere ne Potiphar yere no deɛ, nanso ɔse ɔnyɛ saa bɔne no ntia Nyankopɔn. Na yɛnhwɛ edu hɔ. Na wɔka kyerɛɛ Yosef saa daa daa. Ɔba nneɛ da ko na wɔkaeɛ o, da biara da na wɔsi aberanteɛ yi so, da bi a wɔfa ha a wɔnnie, na wo nso wose sɛn, ɛna wose sɛn, na ɛdeɛn na woyɛ yi, na ɛdeɛn na woyɛ yi. Nanso Yosef antie sɛ wɔne no bɛda na wakɔ ne ho. So ahu? Ɛɛ, abusuafoɔ, ɛɛ, wokan aseɛ hɔ nom a, wobɛhu sɛ afei ɛɛ, ɔbaa yi de takasi fam bɔ Joseph yi ataake sɛ nka wɔne ne nna, nanso wampene kɔsii sɛ ɔsɔɔ n'ataadeɛ mu sɛ nka wɔne ne nna, ɛna aberanteɛ no worɔ ataadeɛ no maa Ɔhene yere no. Aha no mede yɛ mfatoho akyerɛ sɛ Joseph hyiaa deɛ ɛkyɛn wo deɛ no. Wo a wo ne wo master yere akɔda no, Joseph ɔhyiaa deɛ ɛkyɛn wo deɛ no. Ɛnneɛ sɛ bonsam daadaa deɛ a, anka yɛbɛka sɛ bonsam saa bɛyɛ 7000 na ɛdaadaa Joseph. Nanso wampene. Nea ɔkɔfaa n'adamfo yere, yɛntena ase, you planned, wodwene ho yie papapapapapa. Obi kɔse n'adamfo yere pɛ no, ɛnyɛ da ko. It takes a time, a long time ɛna wode plane yɛ ɛna akɔ yɛ yɛ. Deɛ ɔkɔ wie adeɛ ka wobɛka sɛ ɛyɛ bonsam. Ahaa. Nanso ɛɛ yɛnka wɔ plane. Enti nyɛ adeɛ biara na ɛbɛhyɛ bonsam anaa abayifoɔ. Deɛ ɔkɔkum nipa so kɔ nso obi ka sɛ bonsam ɛna ɛdaadaa me na kyɛ sɛ wafa ne ho adi anaa? No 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 no. Enti abusuafoɔ nea yɛreka no nnɛ ne sɛ ɛnyɛ adeɛ biara na ɛsɛ yɛde hyɛ bonsam. Ɔho, aberante a wotwi taxi, ah, taxi no ɛno ara na ade rebɔ wo yere ne wo mma ho bra na wode rebɔ wo nso wo ho bra. Ɛna kakra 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 taxi no ɛrehwɛ woɔ. Sɛ wokɔfa girls mmienu a, wɔyɛ extravagance, extravagance, broni ka sɛ onipa yi yɛ extravagant a, wɔyɛ sikadicious person. Ɔwe sika kɔpɛ pabaayɛ bi, ɔwe sika sɛ biscuit. Ɛɛ, mmienu ka wo yere ho na wotɔ mobile phone na woha adaa ne adeɛ adeɛ a, kaa no sɛe a, wonnya sika nkɔyɛ. Asɛm a meka kyerɛ wo no no, nyɛ bayifoɔ, nyɛ bonsam biara. From human principles no, ɛɛ, when expenditure goes higher than your income a, from calculation no, you will fall down. Masa, Don't blame any bayifoɔ biara. Hɛ, momma me ma mo mfatoho bi. Ɛɛ, barima bi a yɛfrɛ no Mister Amoah, ɛɛ, Dan Asamoah yi, ne papa a ɔwoo no, Tano Dumase, ɛɛ, ɔtɔn ade bi maa me, ɔtɔn asase bi maa me. Na mekɔtua ne ka no, na ne sisters ne ne wɔfaase no wɔ fie hɔ bebree, na ɔne wɔn te hɔ redi nkɔmmɔ. Nti mɛyɛ na metwi gyinaeɛ, mekyeaeɛ na Ka meresan akɔ no ɔse ayi no sika na ade bɛn na mese ae na ɔse o fa ma me adɛn me nua maa no wɔ ha nti anaa fa ma me me nua baa no wɔyɛ bayifo koraa wɔtim bɛ wɔn tim bɛhye me sika no sika wɔ yɛ ade ma me no mede kɔtɔ feed abrɛ me me nkokɔ na wɔyɛ poultry farm mede kɔtɔ feed abrɛ me nkokɔ enti mede kɔtoɔ no mankɔfa sika no ankɔwe nsa mamfa ankɔpɛ mmaa ɛbɛda hɔ akɔsi sɛ mɛfa sika no akɔtɔ feed abrɛ me nkokɔ no. Ampa, mebɔɔ sika no akyi maa no at the presence of her sisters, ne nuanom anim. Mebɔɔ sika no akyi maa no, ɛna me ne no sisii mu. Ɛdii bɛyɛ nnawɔtwe mmienu, mehyiaa no na ɔrekɔ Kumasi na ɔse, Bɛrima, Sika no a ɔde maa me a mekaa sɛ mede kɔtɔ feed no, ɛni o. Ɔn sɛ sɛdeɛ ɔsi kyekyere no, sɛdeɛ yɛsi kyekyere no no, denominations a ɔde brɛɛ me no, saa pɛpɛpɛ, mensesaa bi ma obiara. Ɛna ɔde ɔde kɔɔ Kumasi. Ɔkɔ ɔkɔɛ no ɔkɔtɔɔ feed no de baeɛ. Ɔse yes, makɔtɔ feed no aba. Mekɔduruu Kumasi no, mamfa sika no bi ankɔwe nsa, mankɔhyia ɔbaa bi sɛ me ne no rekɔ ayi hotel ɛna wakɔfa sika no, mede akɔtɔ feed no maba. Abusuafoɔ, momma yɛnnye ntom sɛ, sɛ wode sika to adaka mu na atwe wo twerɛ na woankɔbie so anyi sika no a, in 10 years time, mfie du, wobɛkɔ akɔbie adaka so ne the same denominations sɛdeɛ sika no ne kyekyɛ mu teɛ no saa pɛpɛpɛpɛpɛ na dam. Don't blame Satan all the time. Fa asɛm biara nhyɛ wo fie abayifoɔ w'adwene na ɛnɛ yie. Meka kyerɛ wo, ɛɛ nipa bi a ɔbaa bi a wakɔfa no ɛde no aka wo yere ho, wɔwe sika too much. Enti store no a woteɛ no, wo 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 profit, wo mfasoɔ a ɛba ayi no so no, ɛɛ good, wode bi bɔ wo yere ne wo mma ho brɛ wie a, deɛ aka kɔ hɔnom. Enti sɛ income no ɛkɔdɔɔso, expenditure a ɛkɔdɔɔso sen income a, sɔɔ no bɛgu. Nyɛ bayifoɔ biara na ɛyɛ wɔ gyaa saa nsɛnkeka hunu no na gyaa sɛ wati kɔ tententen wogyina hɔ nom sɛ eh, bɛyɛ ha me deɛn deɛn nyɛ sɛ mfaa. Gyaa saa nsɛnkeka no. Ah, eh, abusuafoɔ, eh, nea yɛka ne sɛ eh, momma yɛntiw ne yɛn mind, yɛmfa yɛn adwene to yie na yɛnnyae blame game yɛ a yɛbɔ no. Sɛ woa mistake ma sika hye a, don't blame bayifoɔ. Ah, sɛ woa careless ma wo sika firi wo nsa wobɔ fam a, don't blame Satan. Ɛna mɛka kyerɛ wɔ fi sɛ sika no wowiɛ no a wode kɔto hɔ no, sɛ nyɛ korɔmfoɔ na ɛba bɛwia paa de a, wobɛba wobɛkɔ akɔfa akɔfa nneɛma abɛgu sɔ hɔ. Don't blame anybody. Meka kyerɛ wo, human principles, expenditure kɔsene income a, from calculation no saa na ɛbɛba. Mawie. Asɛm a meka no kyerɛ sɛ bonsam ni hɔ. Menkyerɛ sɛ bayifoɔ ni hɔ. They are there. They are existing. Nanso nneɛma bebree mu no, sɛ w'adwene mu kɔyɛ ha a, so ho. Aberanteɛ bi ne maame aba ne nkyɛn, ɔkɔma no maame sika, ɔne ne yere akɔhyɛ bedroom. Asɛm a ɔne ne yere ka nyinaa ne maame te. Ne yere sɛ ɛdɔɔso. Na wakyɛ mu, wakyɛ mmienu. Ɔsɛ still ɛdɔɔso. Na wasan ayi bi. Ɛna opie na ne maame sɛ wɔnyɛ sika no. Afei na wofrɛ mmeranteɛ hena mahunu amaneɛ. Wo ma wo maame no sɛ mennye sɛ me me ba ne wo mabrɛ wo ho. Wɔka brɛ a wabrɛ ne bɛ ho ayareyareɛ ne ɔhaw paa. Wɔse ɛka me ntoma baako pɛ. Mesi ntoma no a na mede duku atwa m'ase na mehyɛ dɛm kɔsi sɛ bɛwoɔ. Wo na ma wo ma mabɔ mpaeɛ ama wo. Wɔse wobɛsua adwuma koraa me bankye fuo na metɔneeɛ. Na metu mede wo baa magazine mu a wobɛsua adwuma. Ɛnnɛ wo woagyina yie me maba a wo wo bisa wo wo wopɛ sɛ wobisa wo yere sɛ wokɔbɔ wo yere amaneɛ yɛ dɛ. Wɔse me ma wo maame ne me mabrɛ wo ho. Woadwo nso agu me so, woagya wo nan agu me so. Woregya me kwaeɛ a, worekɔbisa wo yere ayɛ dɛn? Ɛno, wɔse ɛno koraa ɔkɔbisaa ne yere no, ɛno na wadwa. Wɔse maame no se ne yere no koraa ka ɔkaeɛ no koraa deɛ nna nkyɛ. Wo, wo, wɔse kwatito, kwatito ɛte sɛ woɔ. Wo, wo, worekɔbisa wo yere. So aho. Enti abusuafoɔ sɛ ɛ, wo yere ka kyerɛ wo sɛ hwɛ wo maame na woanhwɛ wo maame a, nyɛ bɔnsam biara, nyɛ bayifoɔ na abiri w'ani soɔ. Sɛ bayifoɔ wɔ hɔ, sɛ bɔnsam yɛ wo koraa adeɛ a, mɛka kyerɛ wo sɛ wo wo gyimi yɛ 80 percent na bɔnsam ne yɛ no ɛyɛ 20 percent pɛ, gyimifoɔ. Hmm. Mabrɛ. Magyae, mawie. Asɛm a mɛka nso obiara ntumi bɛ yɛ biribi antia me. Sɛ bi a mapɔn na ani ase wakɛka asɛm bi nti eh, mɛ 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 abɛyɛ biribi atia adɛn? Ah. Maka maka. Na wo kan so against aka bi. Against paa wɔ fie. Aka bi. Abie nipa bi adwene. Sɛ saa adeɛ a meyɛ yi. Sɛ na ɛne na yɛmhwɛ sɛ meyɛ kwatiito. Saa. Sɛ wa na ɔka sɛ wose sɛ bɛrima nkɔ ne kurom a ɛsɛ ne yere. Ɛn. Wo nso nim kurom kwan. Ah, bɛrima nim sɛ me kurom kaa gyina ha wɔ ka gye tia. Onim ne kurom sika a kaa gyeɛ. Na wɔse wɔnkɔ no kurom a, ɔkɔwu a ɛsɛ ne yere ama no ama no kurom. Aha. Na wɔno ne kurom kwan wɔnim hɔ. Aha, ɔbɛyɛ ɛwɔ a no akra ɔma ɛkɔ ayi aba wɔdwae na ate hɔ. Na ɔwɔ yi sika ma ayere sɛ ɔmfa nkɔ ayi ne kurom mmra. Ɛɛ Bediankɔ no wogye mi ka ho. Ɔmena Asamoah yi Bediankɔ biara wo wogye mi. Bɛrima bɛ na yɛ yɛse konya tietietie mpanimfoɔ se konya nya bakwasea. Konya konya no ɛne kyame o. Aha. Yɛ adabi dabi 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 dabi. Oh, Ɔmena Asamoah yi. Ɔmena Asamoah. Ah, nsɛm bebree wɔ hɔ no ma yɛnti mmiebie so ase yi. Ha, eh, yɛkɔ baabi, mmea me ne madamfo bi na ɛkɔ ɛ. Mmea mu nsa bɔ mu ɛyɛ maa me nko. Ɛni nko madamfo nso deɛ abɔ mu ɛte maa no so ɛni nko. Ɛnso yɛdidi, ɛnso konya na nyame. Sia, wadwo ma wo se. Ah, eh, Ɛdeɛn bɛde ankɔ no mfa ne baabi nkyɛn katakyɛ ɔne na saa kasa wei deɛ sɛ ɔbaa ɛka kyerɛ ne kunu sɛ mene me kunu berɛ abrɛ no ɔmo nstɔpo saa de no ah, mene me kunu ɛnɛ yɛ ɔno atumi sɔre kɔdwo nsɔ no wabrɛ mene me kunu berɛ abrɛ ei Hmm. Ah. Adɛsɛ mmaa no bi nya saa nneɛma no o, me ne me kunu brɛ abrɛ. Bɛrima no nya tɔ fam sɛ adeɛ sɛ sɛ Ghana mmaa no mento sɛ baabiara. Obiara pɛ sɛ bɛrima ɔne ne te wu na ɔyɛ kuna na wabusa no mpakyɛ ɔyɛ real. Mm. Mento sɛ biribi awu tee mesi fam ɔmpɔ mmɛbɔ me. Wɔn pɛ saa. Da bɛn no bra bɛn sese ah. Wonyɛ will biara na sɛ wonni hɔ a onni hɔ ɔkɔ yi sese wonni hɔ a mo ne nkwadaa yi. Nipa nso ɔnka nkyɛn so ɔkɔ Amerika. Ate ya ya mo aburo ɛbɛ bomi. Katakyɛ wonim ɛna asɛm na ɔde aba na ano ɔden na ɛɛ bronsam wɔ ne nwia. Oh. Bronsam nim ɛnni nwia wɔ wiase. Oni obiara wɔ di fɛ ne no. Ayɛ sɛ maame na na ɔdware na obi bɛfa n'abɔsoɔ no. Yoo. Ɔn sɛ Korɔmfoɔ no a ɔbɛfaa n'abɔsoɔ no, wohu sɛ akyire no, woka asɛm bi sɛ korɔmfoɔ no de bae because ɔkɔtɛɛ baabi na ɔhu sɛ maame no asɛm a wɔreka sɛ ne sika hyɛ bɔsoɔ no mu no, Ah, ɛnnuru saa. 6 cedis, 6 cedis na na ɛbɔ mu. Ɛbɔ ɛbɔ haw abɔsoɔ no mu. Buei, ɛde ayɛ mi o, ɛde ayɛ mi o, ɛde ayɛ mi o, mi sika didi yɛ awurade, yɛkum mi o, yɛkum mi o. Ah, korɔmfoɔ no so no wɔnkɔ akyiri koraa. Ah, so ɔtɛ hɔ. Sɛ wɔtwe abɔsoɔ no wiriri, Wii. wɔdware na ɛsɛn wɔ no so. Aha. Ɔtwee no wiriri no, na ɔsɛ, Ei, hɛ! Obi afom abɔsoɔ. Ɛhɔ ara na ne ho ahuru, ɔfaa ntoma firaeɛ. Ee, wɔn hwɛ akyire, ɔnni hɔ. Sɛ wakɔyɛ ma ɔreba ne mu wɔ akyire hɔ no. Na maame si, Buei! Me sika a mede di dwa, Awurade! Me sika a mede di dwa, aha, na ɛyɛ 60 cedis, 60 Ghana cedis. Me sika a medwe tiri a mede di dwa, yɛko mi o, yɛko mi o, nipa no bɛkɔ atwa mene prɛko. Maame yɛ adan ne ho ato anwea mu. Nipa no bɛtwa mene prɛko. Na kɔmfoɔ ɛyɛ ɛyɛ nnahina. Pampa wɔsi mu bold be bold. Menyɛ bi bold. Ɔbaa no ɔse maame ɛ Bold. mo saa korɔmfoɔ din Aba. adɛn Deɛ na ɛ mayɛ wo. ɛ abɔsoɔ ni mesane yɛ mehunu sɛ 60 cedis na ɛbɔ mu no Yɛ w'adeɛ. ɛhɔ a na masan abɔ no pɔ Wa- Ɔ- nyɛ wabɔsoɔ nyɛ ni mede Wa- mede kɔ hene Hwɛ o. medo nyame me meka serious mercy sɛ abo- ɛ, abɔsoɔ yi ho sika menyi 1 cedi pa wopɛ afa bɔ so meka ntoa so onyama sɛ Eh? abɔsoɔ Ya, no ma- ɛmu ma- sika menyi one maame cedi gya na kura ɔbɔ n'ani fa prɛprɛ. bɔ so. Yà wò gyina hɔ nom. Ɔna wobɛfa yɛ dɛn? Wobɛfa yɛ dɛn? Nanso so sika ne nnu saa. Wo nso wobɛka saa yɛ dɛn? Ɔn, eti ka kyerɛkyerɛ nneɛma bi wɔ hɔ nom a bronsam wɔ ne nua. Oh. Ɔn, nanso wɔn ara nso wɔn ka ho bi. Bronsam no, yɛka yɛka yi, yɛsi obi wɔ hɔ na na ɔde ne ho abɛgyem. Obi wɔ hɔ a yɛsi yɛde grawa si ne yam, onya sika nsa nko ara na ɔde bɛtɔ adeɛ kyɛn no w'ani so atew sɛ hwan. Yɛsi yɛde grawa si wo yam. Grawa yɛde fa w'anum Ɔn, anaasɛ yɛde fa wo to na de si wo yam. w'ankasa nso koraa wokyerɛ wɔn yɛsi yɛde grawa si wo yam nti wo nso wopɛ. Anaa nso yɛde si wo yam na Yɛsi wo wode yam gu na mu nso no. wogye gu mu no nso wopɛ. Ɛyɛ ne nyinaa no mismanagement a ɛsɛ sɛ nipa yɛhwɛ. Adeɛ bi wɔ hɔnom a wohwɛ ɛɛ ɔbaa a wokɔfaa no ɛɛ wohwɛ the way a osi de ne nsa pɔnte nam Awurade. ɛyɛ a na ahomete. Ha, So ɔho ne seɛ nam. Ae, ɔde Ɔbaa no. nsa pɔnte nam. Mmaa no ankasa wɔn kɔtɔ aduane okuta 10 cedis ɔbɛgye nsesa. Ba onya bɛrima de ne kɔgyina aduane ho a na ɔpɔnte Awurade. wo bɛrima ɛsɛ ohun sɛ ɔbaa ɛwɔ mmɛboa me. Adeɛ bi antɛ nkyerɛ wɔn sɛ biribi sɛ biribi tɛ kyerɛ. Wɔdaadaa ɛnam sɛ ɔba bi a ɔwɔ dɛm ɛbi apɔ wɔn yɛ yi. Wɔn nti katakyɛw. Ɔware ɔbaa baako pɛ na wa. Ah mene fia na meka fia na ah, ma fia fia. Ah, newsfoɔ nyinaa ka ho. Newsfoɔ nyinaa ka ho. Nti ayo mate. Nti katakyɛw asɛm a ɔde aba no mu a mu tie no ɛne yɛ ne yɛteɛfoɔ bi ho. Saa adeɛ wɔ afidie wɔ ayi obi ada. Saa afidie wɔ yi. Ɔho eduru mmerɛ bi a katakyɛw sɛ wohwɛ wɔ wobɔ kɔnten kɔhwɛ w'akyi a sika bi a ɛbɛtɔ wo nsam no na wotena ase dwene ho sɛ, Ah, ade o paa, mehu yɛ anka so deɛ. Kata kyerɛ sɛ mehu yɛ anka saa kasa no. Ɛni kwa sɛ nipa ama no tena wo so kyɛ. Dabi. Mehu yɛ anka. Adan no. Enti yɛbɛsrɛ wɔn a wɔtwi taxi, obi deɛ na ɔde ama woɔ. Ɛberɛ a na wo girlfriend yɛ baako no, na wonim kwan a wofa so nya bi to hɔ. Wo no nyaa bi too hɔ no, a wokɔɔ w'anim no, wonim sɛ woanya sika, akɔyɛ ɔkɔdi lotto yi a ɔse wɔdii sɛ 20 million, ɔse ah nanse deɛ mebɛka mehu sɛ mebrɛ paa o. So ahu, 1 million meboa. Ɔho, woasan akɔ akɔfa baako abɛka o because of wonim sɛ woasave sika kakra nti wo mu ayɛ du. But ka hu sɛ de woasave no a ɛda hɔ no, baako na akɔfa bɛka ho, sɛ wo check saa sika no nso nti deɛ ɛda hɔ no wobɛsan akɔ akɔyi, da biara na wokɔ fam. Expenses no no, ɛno no nkyerɛ sɛ sɛbe mprɛ aduasa ɛyɛ sɛbe Ɛyɛ aberewa aberewa bi a ɔwɔ fie. Da biara abusua a ɛwɔ Ghana ha, sɛ obi wu ne ɛkɔ fie a, wobɛhwɛ na ebi ababaawa paa na ebi a sɛbe sunsum mu wate nipa no so abayifoɔ a ɛwɔ fie hɔ anaa mmerewafoɔ a ɛwɔ fie hɔ sɛ wɔn na ɛyɛ abayifoɔ na yɛbo wɔn. Yɛbɛsrɛ. Adeɛ bi wɔ adeɛ katakyɛ wo kan wankasa tena ase sese adeɛ wei mekɔɛ no na memfaa gɛɛ no menyaa sei na mewɔ gɛɛ baako menyaa sei ɛnna yɛka yɛka yi Sɛ wo se ebia kurom asikafoɔ bi a mempɛ sɛ mebɔ wɔn din, sɛ ebia wɔwɔ gɛ anaasɛ wɔwɔ yere na wafa mmaa mmienu na wo nso wo a wotoɔ sɛbe ɛnkɔ yie na sɛ wo nso sɛ wode wo ho bɛto no a, ka ehu sɛ amena no worekɔ akɔtoɔ no amena no wɔbɛtra. Odwan. Ɔho, nti yɛbɛsrɛ saa nnoɔma no deɛ yɛnhwɛ na yɛnhwɛ wɔ expenses no, nnoɔma a ɛkɔ soɔ, adeɛ bi wɔ hɔ a kɛtɛkyɛw, ɛduru mmerɛ bi da bi a meka barima wotoɔ na sɛ wo ho bɔn wo a ɛsɛ ɔhu, duru mmerɛ bi sɛnte baa ho a hu, duru mmerɛ bi na sɛ wo senke a hu, Ɛduru mmerɛ bi a wotumi sɛ, ah, time a na wei mmɛkaa me ho no, oh, wei mmɛkaa me ho na metumi save sei, wei bɛkaa me ho no, nneɛma yɛ dɛn asesa, me ntaade hyɛ mu asesa, me ho ohwam, me spray to nyinaa asesa, ne nyinaa no wahu baabi efiri ba. Eti yɛnsua saa nneɛma no ɛbɛboa yɛn. Sɛ wɔsi wɔn ne sikani a ɔwɔ kurom bɛbɔ nsa pa a, wɔn fi na ebebuo. Mehwɛ mehwɛ wa wo nipa ayi o ayi apia stadium. Ɔkɔ ayie bi ase na ɔkɔ bɔ nsa. Ɛɛ mo ma mo ma ntum ma tum mi so tum mi sika na me ba bɔ no dɔɔso yie na obi ayɛ din ɛna hɔ apɛ. Ɔso ɔntwɛn ma ɛɛ vice president bɛbɔ ne deɛ to ɔno di kan bɛbɔ ne deɛ na amanfoɔ din ɛɛ saa mmerɛ yi ɔbɔ ɔmampanin dada ayi ɛɛ John Mahama. Me papa Mahama. Ah me papa Mahama na asoma me. Sika no a mebɔbɔ no emu odu na ɔbɔɔ nipa korɔ no, ɔhene no a ɔkɔɔ n'ayi ase no. Ɛɛ, mebɛgyina ha a, oo, monyɛ dede, monyɛ dede, sika no mu odu. Ɛɛ, mebɛgyina ha a, mebɔ nsa, tete sika no 1 million. Ah! Ɔse na ah, woka sɛ mutu yɛ aban gu yɛ, na moka sɛ nka mebɛbɔ sɛ. Okay. Sɔfo, come in. Nyame nhyira wo. Ɛnɛ so yɛ Monday ahyia. Na akatakyew nneɛma bi amia paa o. Adɛn? Ɛyɛ sɛ wobɛto sɛ baage kɛseɛ bi si efie o. Kɔpɛ ho asɛm o. Ah, wɔn na ade baage no baayɛ. Na na mesi na wɔtwe nneɛma na mede baayɛ o. Ɛna yɛbɛka bi. Sunwaa no. Ayi na wɔtwe. Hwɛ masa sunwaa no asɛm hwɛ ɛɛ megu sedeɛ no obi ahosɔn na Libya bɔga. Ah. Sɛ bosome miɛnsa ma ya meyɛ mu ntɔ me. Gye sɛ tere ma ɔkɔ bi. Oh, but ɛnora nso na CEO na ɔka sɛ ɔmma Libya bɔga nkɔ bi. Libya bɔga kɔ bi. Yɛkɔgye ne hotel ma no sɛ bosome miɛnsa akyi biribi ansi deɛ a na asɛm biara ni hɔ. Manya nteɛ bi sɛ sɛ ɔbɛto bɛden na menim sɛ deɛ na ɛbɛfiri hɔ deɛ a. Dabi ade sɛsi a wawo. Mɛse Libya bɔga ayi sunwafoɔ maato ho asɛm a ɔkaeɛ no mɛse mɛgu awadeɛ. Me ɔmono mɛgu na wadeɛ ah, pɛɛ wode sɛ yɛwɔ ho sɛ sɛ waware ah, oh. oh megu na wadeɛ complete ah. Bra bɛ wode kɔma bra ne ngo fufuo yɛ bɛma ne nkɔ sensene mankani dwa bante ngo fufuo Wɔn a wɔfiri Sunyani baeɛ no, me na me ne wɔ bi deɛ, mebaa me nua no nti na meka sɛ me ne wo na ɛnam. Ɔbaa no a wode sika maa no, ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ wokɔpɛɛ no. Oh, ntie, woka kyerɛɛ me gyae. Nyɛ sɛ wokɔpɛɛ no, nyɛ obi bia no no. Na ɔka yɛ adwuma yi ho bi wɔ hɔ. Ɛna wo se o yɛbɛba hɔ o, nti yɛ a wɔ fufuo si akyi, woamma no sika biara. Na afei deɛ wobɛka yi deɛ, me nua. Ɛnyɛ noa. Wɔse foforɔ. Ah, okay. Foforɔ. Na woka sɛ wobɛhu n'akwan mu nyinaa. Ayo. Ah! Wokyerɛ wo ho akwan o. Ah, wonom sigaret fa ahwene mu a. Na wokyerɛ wo ho akwan. Nana Woroma, saa ka wo deɛ ɔntua ma yɛn. Ɔntua ma me because bag no mu ɔdu. Ah, na yɛse yɛkɔ akɔda da koro pa ba. Adeɛ a wobɛfa titiriw bi a wo towel ɛna wo sapɔ ɛna wo paste ataadeɛ deɛ deɛ de bɛkɔ no ano ana de adeɛ kyɛ de bɛba. Yɛwie program no a ka ɛbɛda ama adeɛ akye. Adeɛ kyɛ ano ayɛ dɛ. Adeɛ kyɛ anɔpa no a ka mɛpɛ tu ayare kakra. Ɔfa trouser mmiɛnsa. Adeɛ fo tie sɔfo trouser tere. Trouser towel mmienu paste mmiɛnsa. African wear mmiɛnsa. Towel mmienu deɛ wokɔ bɔ su wokɔ bɔ su wɔ sunya hɔ. Mm. Ɛbɛkyɛ bɛma ɛda ase na eh, Joseph wayɛ adeɛ. Potiphar yere no a. Wɔse da bia wɔsi no so. Nana, na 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 wɔdawuro ma wonyɛ sure sɛ na Joseph na ne ho ni wɔ deɛ. Hwɛ. Because determination. Ɔbaa na ne ogyina hɔ Potiphar yere na. Na Bible kɔ mu a Joseph so ɔwo ma bebree. Ɔna ne sɛ ebi akyire ne Nyankopɔn maa ne ho sɛ ɛkenya no. Nana ne nyɛ easy o. Ɔbaa na ne ogyina. Sɛ wo anka wontumi. Oh, ka bɛtumi. Na afei wo sɛ nyɛ easy. Oh, dabi, saa tam no deɛ nana sɛ wonim sɛ akorɔ bɛto kaa sɛ bi ɔse ɔkɔm dɛ ɔbɛkyerɛ ho aborɔfo maa no ɔhwɛ maa no sɛ ɔse hey Ghanafoɔ sɛ ɛwe nnore ɔhwɛ aborɔfo maa no sɛ ɔse Ghana sɛ ɛwe nnore eti aborɔfo maa no ɛnyɛ easy na wohwɛ Potiphar yere ɛtoɔ ɛtoɔ anantuo anantuo animu animu sɛbe ɛɛ wotumi hu sɛ nneɛma gyinagyina nna so ne mmɔwerɛ mmɔwerɛ ɛse na wohwɛ Joseph paa tumi ɛhwɛ ade saa gyegya di saa hɔn sɔ n'ataadeɛ mu na wagya ama no fa ataadeɛ no. Eh, Joseph mɔmɔ sɛ nyame ɛdi ɛdi sɛ nyankopɔn de ayi Joseph ɛɛ Yesu Kristo faa ne so yi ano ɔdene na sɛdeɛ yɛsi ka no akɔyɛ sɛ wɔho obi yere na wowɔ kakra ebia woyɛ taxi driver anaa woyɛ trɔtrɔ driver anaa woyɛ magazine ne anyame adom nneɛma nkakrakra kɔ soɔ na woahu obi yere sɛbi mprɛdua sɛ okura to kakra nti no wode w'ani kɔsua asatoɔ yi saa di na wodi akyire no ɛnkasɛ bia bayifoɔ bi anaa ma ɔteɛ bi na ɛsa hɔ yɛwɔ honhom adeɛ bi yɛfrɛ no sasa ɛno no ɛsa obiara ɛno deɛ baabi a bɛkɔ bi ɛsa nanso no sɛ woanhwɛ wo nneɛma yie sɛdeɛ Joseph ɔbaa bɛsi awuro ne ho kyerɛ na ɔdwane yɛ no a woanhwɛ ne yɛ nana wobɛtɔm because saa deɛ yɛmfa nwane saa deɛ nnipa no bebree asate ɛstate hyehyɛ nneɛma ohu ɔbɛ bi obɛhu no biaa agye sɛ wasa no ɔbɛ bi obɛhu no biaa Sɛ wankyɛ si na nyɛ ye. Ɛkɔyɛ a ɔsɛ bonsam. Owie yɛ ne ho tɔ mu ara pɛ na ɔde akɔhyɛ mfe abayifoɔ nyɛ. Na m'ase ka asɛm bi kyerɛ me. Ɔse Kɔbena mese papa. Ɔse wafa kyɛnse akɔtɔ aduane da. Mese mpakyɛw ae. Ɔse wotɔ aduane no ɛɛ wode baa fie mese ae. Na wohoro wo nsa na wodidi no. Ɔmo no maame nkasa. Oh makasa. Ah. Na maame nkasa na ayɛ san. Ɔmanfoɔ mu tie. Ɔma te me voice. Woyɛ nana san. Meyɛ nana san sɛ sɛ. Oh. Ah mayɛ ɔsan sɛ. Ɛyɛ wo de maame nkasa. Wo de kata. Ɛkyɛ na mande so me nkata m'ani wɔ fidie so. Ɔho nana. Ɛna mahye busa me sɛ ah eti aduane na wodie no Bayifoɔ bi anka nkyɛ wo sɛ mɛnni aduane? Mese daabi. Ɛna ɔse mfa w'adwene nkɔ bayifoɔ adwuma no a woyɛ no, yere ho sɛ woyɛ. Sɛ bayifoɔ watumi afa kyɛnse akɔtɔ aduane na bayifoɔ ntumi anka nkyɛ wo sɛ gya adidie deɛ a, ɛneɛ sɛ wonya sika no ade bi to bank a, bayifoɔ ntumi nka nkyɛ wo sɛ sika no mfa bi nto bank. Te sɛ deɛ na Nana ɛka no, sika ammɛto no nwi a, ɛnyɛ sika. Sɛ sika ammɛto no nwi a, ɛnyɛ sika. Ɛna yɛma wo 1 million na woyi so 1 cedi a, ɛnyɛ 1 million bio. Ɛso tea na ɛteɛ. Na nana mmarima no binom bɔ a ɛbɔ ka no nyinaa kɔyɛ mpenatwe. Ɛka! Ɛka! Ye! Ebinom wuo! Ebinom wuo! Awu a wɔwuo no deɛ me ɛmfa me ho na ɛsɛ a wɔde kɔhyɛ bonsam anaa Ɛsɛ bɛyifoɔ no no no. ɛhɔ na ɛha me. Nana hɔ ne asɛm yi. Bonsam ta ne baabi. Nana hɔ ne asɛm yi. Biribiara. Ebi kura meka sɛ ne ne yere twop mu ne koraa no. Nana wɔdawuro ma nnuru 30 series o. Ɛnso so fried rice a ɔbɛgyina akyire no, mpra no bɛgyina akyire no, ɛne dre malt a ɔbɛgye ata akyire no, Na kwabrane te ho ne yɛwie fried rice yi na malt si nkyɛn na wahwie bi agu so. Oh didi, me koraa mentaa mpɛ aduane. Sɛ ne deɛ bɛrima bi a wapɛ mmaa bi a ebi ato da. Yɛn nyinaa ebi ato yɛ da. Sɛ ɛna meka yi. Ah, fa ho yɛ mfa to ho ebi ato yɛ nyinaa da. Oh dabi mi deɛ nkyɛn na nto. Ah, obi nto ebi nto anyɛ guy. Ah, sɛ ntina mi ma nsoro no. Okay. Ntina ma nsoro no. Ɔwɔ asoro. Yɛ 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 nyɛ guy. Yo. No, ɔmla samoa deɛ ɔma bi mu. Oh, mi na sɛ o mi gye to. Sɛ mi kasa hɛn. Ah, mi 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 mu sɛ o tɛ sɛ yɛ yi o yɛ ɛ ɛ sɔ bɔfo. O de mi yɛ sɔ bɔfo. Ah. Ɛnwi nam no. Sɛ ba saa na ɛyɛ ka. So eti sɛ deɛ kata Fa ho hyɛm fa ho hyɛm yɛ nyina da so bɔ saa ka no. Sisi yɛ yi. Ah. Sisi yɛ. Ne kyerɛkyerɛ mɛma yɛbɛnya yɛbɛgya kyɛkyɛ. Wotɔ ahwedeɛ sɛ yɛawe. O gyae. Yɛnkɔ baabi a. O deɛ keka bla. Eti nana. Alamu blow di a mefa ho. Kɛsɛ yɛ nyina yɛbrɛ yɛbrɛ. Ei emu nwa no tɔ. Ɔmo nya mane land. Eti na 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 deɛ ɔka no deɛ nokura nyame anim ni ɛɛ nye ne nyinaa na ɛyɛ abayifoɔ ɛna nye ne nyinaa nso so na ɛyɛ tumi sɛ deɛ akyire na emu w'adwene deɛ bɛdi saa de wɔ no ɛna ɔde w'adwene kɔ sɛ abrabɔ no wobɔ na sɛ ɔsɛ ɛbɛyɛ yie a ɛbɛyɛ yie ama wo sɛ wosusu sɛ ɛnyɛ yie a ɛnyɛ yie ma wo ɛɛ meka sɛ mmerɛ bi ɛɛ ɛsɔre anadwo na baabi a yɛ yɛgya nane wɔ na emu wa na ɛɛ ɛkaa wo na wo yɛkɔɔyɛ no yɛreba no na yɛ adwene yɛ sɛ tumi bi wɔ ɛkwan no mu nana yɛdi mmirika di mmirika yɛntumi ankɔwura dɛm adwene asesa baabi a w'adwene bɛkɔ no ɔhɔ na wɔanhwɛ ne yɛ wo nipadua nyinaa bɛfolo Okay. Eti ma w'adwene nyɛ sɛ bayifoɔ deɛ ɔwɔ hɔ, Meda wo ɔyɛ ase. n'adwuma nanso womfa w'adwene nyɛ dɛn? Ɛmma no. Meda wo ase. Kɔ w'anim Wo deɛ wopɛ na sika ɛbɛyɛ yie. sika a oyi maa girlfriend no fa to susu. Wobɛhu ɛka. Na Ɛgya no wohu fɛ no sɛ ɔba no fi bayifoɔ. wakɔ ma saa susu ntumi nto o. Ah, yo. Ntumi nto. Okay, aberewa tia. Bi mbubu wɔn susu adaka nyinaa. Ah, ah, ɛbrɛ mu ɛ. Kɛkyɛ kɛkyɛ. Nɛ eh, kɛnɛ kyɛ ɔmo da ase na yɛma yɛn nuanom a ɔmo tumi kɔɔ Sunyani no nyinaa akɔ aba. Eh, manager one ɔne director mo nyinaa yɛma ɔmo akɔ aba na nɛ eh, ɔhene ni na mehwɛ no kasafoni ne so na ne bono kasa no yɛ sɛ wakɔdu ne deɛ mu nti no Ɔsate bono no ma gyaa m'ani na na ɔgyagya gu mu wɔ hɔ na Ne nkyea no a ɔde maa Sunyani hene ma ebi too Techiman man hene Nana Akumfi Amee a ɔtɔ so nan no, na kyerɛ sɛ emu yɛ hwam. Enti yɛma no mo, wokɔduru wo deɛ mu a na woama yɛahu nti yɛn nso yɛabɛduru yɛn deɛ mu wɔ ha nti no, Wo nko ara yɛn na nso so. wotena Techiman nso woantumi ante bono kakra koraa. Ae. Ah. Abono ma mo matena hɔ matena bɛɛ kɔ 20 years nso still a Antumi mante amfa matena Yehowa. Berekum over 9 years matena wei Ah. Techiman nso amfa me a Berekum meka nso so sɛ deɛ nka menka pure paa o. eh meka sɛ menka Berekumfoɔ. bi Ɛhɔ deɛ, ɛda kyɛw woka saa nokorɛ. ta na mewɔ ɛyi nti woba a woba a na ɔmo serew Kane na me starte sɛ meka na woba Kumasi a na ɔmo na bɛɛ serew. Ah, yo. Nti nti na me decide sɛ ɛneɛ me ma ɔmo nso nsere me nti me mia m'ani. Oh, dabi kan na wohunu kan nti na na ɔmo seɛ. Ɛnɛ Ahɔ ayi sɛ me ba ayi. na mbɛka na ɔmo da me fam sɛ me me meka bono. Ah. Ahaa me de bɛɛ bɛɛ aba Kumasi. Nti ɛyɛ saa nso a na me nso me nfeeli comfortable nti na me se megyae me mensua ka akwadaa bio. Kɛdɛkyɛ ɔbɛɛma na ɛɛ yɛse. Aboa tɛtea, wobɛtwa su a na ɛyɛ mmabaa daworo.